ye enti sadia uhunu abrabo se unyaya nanka abrabo asi uye nyesa ena abrabo na kwan etie enti anopei tiase na one David nyadwen se wona wodi nisuo eguo no wode anigye ebetwa eduru baabi a abusuafo eya na abrabo mu ayeden se wanhwe ya obepempa obesan wachi se ye adwumasua se ye suku na wokro eye kua na wo ye se wo hwe emre da wanim ansa na obetima sua adwuma wie apon wo ho aba abonten se wo ye master obeye adwuma abusuafo enafom se wa ma wani amere a saade no ehunu ewom no ebeka wahye na wuntumi enko nanso bible say dia wodi nisuo eguo no wode anigye ebetwa se wo kan tinimu na umia wani na wo yire wo ho se ade ya me yi eden nanso meyire me ho a na matimi awie na mitumi yire me ho na me wie a daache medi me breso mfaso enti etese wode nisuo ena eguo na eda ubetwa eso aba no ebeye wo anigye. For example se school na wo kwa ubeyire wo ho asua de a menka ne nese sukuru ko ene adesua enya de eda form ubetime asua subject ahodo bebre ama ade we nyina aka utim akotena exams ho atwere apase ansana wetumi aba abonte abenya adwuma bi aye no eye jani bi a emuwa ena form nanso se umia wani na wo yire wo ho na wo ya ada obe graduate ubenya o certificate na de bekwa konya employment no ada no na kire se wode nisuo eneguye na wode anigye ena etwa enti yire wo ho. Taxi driver adwuma ya wo ye enam se wo ye taxi driver nti passenger bi atim kasa wanim rough emane hawo eye adwuma na wo ye nti a wode nisuo ena eguo na wode anigye ebetwa okasa tia wa wagye usika fa usika no ko ofie on kasa tia nipa no kasa tia wo no eye unisuo a wode iguo na wogye usika na do usika e kwa akobo wo bra eye wanigye a wode etwa waba uduaye eno no. David say dia wode nisuo guo no wode anigye ebetwa fatoto wabrabo ho enema eye wo den no eye bere a wode nisuo eguo na enema eye wanigye eda ebeso aba no eye bere a wode anigye etwa abusianfo wawade mu etesen fa nisuo gu na wode anigye betwa awade ne to da bi emu beye den eto da bi amane beba eto da bi akohoma kura beye den ni amode to aduane adi kura no ebeye den wanhwe ya nipa fam de obeka se menya nware ye kura na me ye okay na eminya kura na mentwe mempana bi mentena me ba bi e abusuafo se umia wani na utimi tena ase awade no mu ekosi awie ya at the end of the day enema besesa nti fa nisuo gu na wodi anigye ebetwa be ma no onka hose ya o oba no onka hose ya o odia se abrabo betane emre betane na da abrabo besesa no saada no eye wanigye a ewo ne bremu me se saa adwuma na uwom no kura no se adwuma mu okura no wanya emfaso a enne me kasha wunkura ne kasha wo dense adwuma mu ho nipa bi obekwa akodi wo adanse wo baabi ama wanya employment bi a ebeye kese echen baabi a wo no mpo enti the father say wo o first company na wanya mfaso bi amfiri o papa no obi bedi wo adanse ama wako the second company na wo second company na wo ko no mu no eho na bednya eye emfaso hwe taxi driver obi a watwi ni taxi sana omu on regard o obu biara
obu atantade bi obu te sa akoa bi ma waba mu wode ekoso na twi tax no ma no dakro me ka hye nyankopon animonyam se wo taxi wura no ono ne bedi wo ho adanse e de akere wo bi na wo benya eye ka bi a wo betwie na beye wo mfaso chen ba bia na wo face no sa na abrabo tie o abrabo sa na tie enti ene David asema oka no esai so se wona wode nisuo eguo no wode anigye ebetwa abrabo mu enema eden ba tobo ase e wone mremu obesan asore biem e wone mremu obenya mfaso afiri mu de awoye ne bia no nipa nyan hunu ya awurade ahu usora no pakwa adwuma awurade ahu o papa bi awoye awurade ahu obi a ohia mmoa oboa no awurade ahu what I say obi ani ho oye ade a awurade emma no so akatua enti de anewo ye de anewo namu de ehaw de yewo ya ni nyina no eye nisuo na odi guo te se okuani wakogina kwaye mu na wahya ase edofoforo na ni daaso ne se otimi siesie asase no so na odua no baye ewa asase no so a ebeba beso abade amano daachen bi eda obetwa saa daachen no ana aba no onkai eye ne yeyawa odi kan efa mu ete se oba wanyinsen na okwa awo so na ni daaso nyina ne se obewo afa ne ho afa ne ba awon mu yiyaw ene emu nsem onyawo wi a ne rafi ni nyina nti ode nisuo ebegu na ode anigye atwa anopai masema mede ma wonie adwuma mu ho waya adwen se ugya adwuma waya adwen se ugya ya wade ka no waya adwen se untwi biem efi se yemu mesrew nyabotre kakra nyabotre bia ne ya wo ya adwen se ugya no ene nso na ye bekai wo enti ebra enkaye no beba no na wadi kan agya adwuma nyabotre kakra tobo ase kakra ewo niema bi eho efi se bible kredi adanse se ade bi ahyase yeden ene ti na David kan se nia wodi nisuo ebegu no wode anigye ebetwa anopai fa wonisuo egu abrabopa ema odaache na wode anigye atwa omanma anopai nso awurade nhyira asem nso mayen awurade moaw na te asem ase na kai se onitefo ohuna mane ebeba o na ode ne ho kohunta nyame nhyiraw na omoaw ade nyina mu yeda ye ho aba na yahwe ewiem sede a ewiem beye enedai good morning ewiem sachoy ekosi sen Sompa FM Ade Akye Abia ahaye Sompa 101.1 FM enenso ebraso se yehwe ewiem sede a ewiem ebeye abusuafo ensuo no nani ewo fom ensuo nani aba fom a efi na ekwensu toye no eba abete agu ewo hanti no yenhye eno enso na ene otu ani na ohwe wiem a ewo takwa ene ne nkwado no abusuafo ewiem bedi adane ebebre na enyina ade baako eso ene ede enkankan eda no apaimu a yekọ efa na etoso mienu ebremu ho no wiem adane no yebehunu no pii na ne etie nie anope ya ye kasa wiem hye no eye degree Celsius no aduonu miensa na ye hwe animu se ebepeja akọ aduonu enkono ene awiabre emu na ye hwe animu se bema ene awia no bo a ana awia no yiniti a ewiem ebeye hye ewo ho nanso ewiem ye ewo ho a opeso di dwuma bi a obetime adie anope ya ye kasa no ewiem beye kusu kakra babi wo ho a osuo no bepa nani achi se mekaso osuo no bepa nani achi a ayese tounda ebehunu tounda ewo ho enom na se lightning no eba prapra kwan mu ama babi fo benya ensuo anopei ekọ awia no emu akwanya se ensuo beto ewo saa meaye no eye ohanchemu aduonum awia bremu no saa na yebekoso ehunu ewo mu a yebehu se kusuye no aba ewo ho enom
na esan se eye lightning ebewo ewiemu enti no ebefrefre osuo ama osuo no atumi aba akwanya se osuo betumi ato eye ohanchemu aduosia awiabre yi emu ena ye kɔ na nwumre emu no ade enso se ye wiemu bekoso aye kusu ewo ho enom ede amayen enyina na anwumbre mu no niema ewiem adane no ebeye pi ebedadane ho style bia ebi ewo ho enum enti no ya na eno nso ya hye eno enso se osuo beto anadwi anwumre kɔ na anadwi emu a ebeye ohanchemu eye aduasa ewo ho enum kai se ne ayabobɔ so enyina de ama woi no eye nsusuye buroni beka se ye prediction ena ya ye depending on sedia ewiem adane no emuduro ne anoden esi etie ebetimi abamu sedia yaka no ana ebetimi adane enti no yenhye eno enso anopei Ade Akye Abia yeda mu nyina asese matie yen yeda ye ho aba yeba yebekɔ abakɔsemu Ewiem Sachoy. Ekosi sen. Sompa FM. Right, ebusiafo enenso yema akwaba Ade Akye Abia ewo dwumadie so na ene ye baabi a yedri ye hwe abakɔsemu ene ye mfirinhia num pepepe ebra Western Togoland Restoration Front for no womo ye se oko voter regional ekuo bi a womo sɔre ya ye frɛ womo Western Togoland for womo ye se womo nye Ghana for nti womo te womo ho ede Afri Ghana man ho no eno nam so ema esanse na mpanimfo mpene ema womo kwanti no emfie num pepepe ne enne ena womo ekoto hye police station a ewo voter region so blockade road ahodo enamu eye demonstration hye ka akoba ene ne keka ho nipa na police fo ache wo magum nyina no ye biebie prison dan no ema wo mo dwanadwane ye esesa a police fo tuo ede kan ho a wo mo ede ne nyina ekoye ewo ho endi so oba ye Facebook no so a wo hwe Ghana map na ye de to so ya eye baabi akɔkɔ no da no nyina ɛhɔ ɛna Western Togoland for no say wɔn no ɛyɛ wɔn de anti wɔn mpɛ sɛ wɔn de bɛka Ghana ho enti no wɔn te wɔn ho na wɔn nso ayɛ wɔn man wɔn nso ayɛ wɔn currency wɔn ayɛ wɔn flag wɔn ayɛ wɔn anthem wɔn ayɛ wɔn bibia wɔn bɛyɛ wɔn parliament wɔn bɛyɛ bɛyi wɔn president wɔn bɛyi wɔn ministers ɛne bibia wɔn nhyɛ Ghana for ase ebiem eno na aban ehunu ne se etia oman no mra ye chechi nipa no bi edi gu mu a ye twen wo mo aso ye bo ebinum kwan adukura se wo ma bo ma dwene po se ye betu aban agu emfie num pepepe na ena anopa saa asem no esi ye wo voter region wo ho enu nti ene ye duru abakosemu ana amamfo so ama ye kai se eda bi a etise enipa bi sɔre ye ya adwen sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn te wɔn ho ɛde firi Ghana man ho a wɔn nyɛ Ghana fo ɛwɔ hɔ ɛnom ɛnɛ nso ɛwɔ abakɔsɛ mu ɛnie Yɛn nyinaa yɛ tie Sompa. ɛyɛ nɔkorɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ tie Sompa afei yɛnhwɛ sɛdeɛ a anɔpɛ yakwan so ɛbɛyɛ ya driver fo anɔpɛ yɛkyia mo yɛni sɔ madwuma mo yɛ na yɛnim sɛ ɛyɛ mo mada romanti ɛna mo de yɛkɔ na mo de yɛba da bia Erade nhyira mo nsa no adwuma omoa mo ema enedai ade bi ebeye ohaw musuo esane kwanhia abayama ninya empare driver ni bia ene wo passengers a wo de wo mo etu kwan anope nso me wasam tiawa me pesa me ka kyerɛ masama me de ma wo menua driver ni ne se wonam ka kwan so a abere no a ewo wo ka mu eye wo ka no aben no wada Roma ye mo aben no basabasa enkankan ka akese no ohun se oye ka aketo wudi nanim a oteta eben wo na wabo aben no den obo aben no den sa driver ni no ono te ka aketo mu no na ne yema hye no die na ebesi a ye bo aben kakraka se egu mi so yi
ntu be hunu ne se onya kokodura ode ahopepere kikiri saa aya ne se ogina nchen be hunu ano na wakote akosi ekwan no a ka kese no eba no mu na akwakofa nkwanhia aba efise yesa na waye confused enti no yesre ya driver for se anopei eni die mu se ka bi di wanim a ye mo aben enguni so afei se passenger bi enenam kwan no mu ana ote sakre so ekwa ono onyanhunu wo eye wo na wahunu no esanza wo wahunu no nti no wo ba bengu ni so a enye hwe se twa na o twa kwan no mu a wo to bo ase ma ono anani enna ne ho so no ontwa enko ansana waye den wa wonso wakwa kwatwam anye saa na bo aben no kakraka saa edigu ni so a se waduru kwan na mfina ohun se otoa so akonanim ana otoa so asan nachi ebasa na waye confused ewo kwan no mu kikiri o hwa na wakokross driver so beye wadwen se mempesa medical no bebo no wo be dan city ya eje unsam se kukuro nkwanhia moja ahwie agu eno nti na no pa yetufo se wo hunu bibisa wo kwan no so a enye ni nyina na ye bo aben egu wo mo so driver bi feel say me bo aben egu ni so na fe wa ye den wa firi kwan mu ho wo yesa obetimi akoso accident enti wo de nyana abotre ma no efise wo na wa hunu no ono nya hunu enti wo wa hunu no nti no wo wani da wo ho so ba ono na ni nna ne ho so esanze na ni nna ne ho so nti no ye mo aben engu ni so ye bo aben e wo bere a ye feel say ye de aben no ebo nipa no nka ye na eno kora no ye wo sade a ye bo no wo bo no ba ko mienu bi ba do be hunu driver bi wo ho a obemia aben no so pa na afi obi a ye machine no e wo ho enom wo yesa ubetimi de nkwanhia aba e wo kwan no so minim say ya driver for de aye kan nyina munim nanso aboso ba ene magya paye nti ena no pen so ye ka bi ede afoaso midin ede Owoahene Acheampong ye ya ahoboa na yafa kasebo yenko emra na ye ba nkomo bebre e wa akire Sompa di bra ubenya nina Sompa TV ya bana papini su Sompa die e ma ke fia pa Sompa 101.1 Wasom papa etiefo ene Ghana adehye yemamu nyina che ebobo so me de to so adununum ene yawo danso nyade aye di yawo ensam ne de ebokotodwem de di aso tie de ani hwe eno na yensa ntwerofo abo ne nyina bo amasamufo asemu a anopa ye de to ase na nakwadwoje si no nsi abere mu kase ebo efiri Sompa 106.5 FM Accra na enamo Sompa 93.1 headquarters edikan kofa pivot ho ansana atwa ne ho akwa kofa yiko 100.9 e wasantema mu ha 101.1 Sompa e atoyama ntemu Tarkwa na 103.3 Tarkwa de Sompa no 101.3 yaduru mani masase paso do man kuro Sompa na 98.9 e Sompa kro na wutie sunwane de no bono ahenkuro 106.1 FM eno so ya Sompa se wutie efiri bono isine na afa ho de a tachiman ena no butuo 90.7 eya Sompa nkransa Kingdom 106.1 FM ewa mankasim Paris France abrochimamu
Utie Sompa kase a ena Madam Fupa radio so ena wote yenka www.sompaonline.com ense mi nyina ya bono boade akwa akoto yewra Prince Ataboate adama ubenya bia kenkan Ransford wode sheba wode enam Facebook no so eye Sompa 106.5 FM Accra eho na betime de won kanto so ene wadwenkyere fa no anopai ensamo a yade to a wo se na kwadwoje si no nsi abremu kase yebo ya Endpoint Homeopathy Clinic eka yen ho 2074 ena afa promasidofo wo mo twi square energy food drinker ena afoto wom multiple quest wo mo kuta yemu ema yade Sompa obi ba se bre wo da chena woni beverages efo de di mo akotini bi ne se osofo a wo hye ensase eso en wo bo amane se enche aban no eba be hye na afa yensu ahodo ne yakwaye numu no wo mo aye ho nyina security zones. Faculty of Law ye wo Owoahene Acheampong Vice Dean so Ade for ekokoto di ntira KMA Ade enkrata babonten ya wo mo bo manfo anho ba se enche yebeyi dodo no a edi afri ekwan mu sanse santase ahojo kwan no wo mo eba behye na wo maye dual road construction ene wonu ma ewo sobolo eno ewo stadium nchen ho Kumase wo mo nso se yetu wo mo na wonte won ho ase mrasebedwani owo German South en wachire hiahia se NPP amanyuko no wo mbehye na wo mayi nipa wo se fata no obetimi ahim franka edi ama wo mu Honorable Abubakar Sadiq nso na akase se Ghana ye wo bibi pa de emabunu wi a ene ya ho de nyina yemfa nhye wo mu emfa agokanse football mu de ntino wo kasa na sede beye ya yakwan ahodo no ni die beba so na kwanhia ahodo no wo maye fi wonti DC ye wo twifu atemo kwade nsem bi atodwa enchimu ewo kaseboi mu abusuya ye bekwa amanoni o World Organization ebo amane bi wo mo se yade bi wo ho sabi ewo obi aho kwan ye fa so ba na Ghana ha ete ha afoforo bi eka ho ene yedi ne nyina esomo ene anopai se ye kasebo a edikan midin Ade Akye Asare mene triple man Ajapia apamdada Sompa FM. afei ensemno enchemu ankasa enie aban ede ato dwase enche wo mo eba behye se yensu akese ahodo ewo mai emu afei yakwaye ahodo mu nso no wo mo ebe declare honum nyina security zones ne nyina no eka enhyehye ahodo aban no edi gu akwemu se de ebe ye fam agudi nipa bi etu a enfamra kwan so a ye frɛ no galamsey no wo mbehye no wo mako edi etia ensemi osofo ya wo hye ensase ne obo ade mu nipa eso owura Emmanuel ama Kofiboa ene de sa ensemi etu edwa na ne nkasa ye mu no ene wo kire mu se brewie duru se wo mu etu anamo bi a etisa enti ne wo mu pa kire nyina ne se ebeye kakra no yensu ahodo ne yakwae no enya de ese obi ebetimi akwa di dwuma bi a ewo ehonom na wo se wabra wo mampani John Dramani Mahama ka se galamsey kono de wo mbeye de wo betimi bi a se de ebeye a wo mu edi betu ase no enhihye bi sei ena na wo ka ho asem na wabra wo cheche ne nsem no ena asɛmtwefo bi sanse na anya bi a wo mu a wo mu tu galamsey ya ye cheche wo mu ene ho nkro ne ba no sesi a wo soafo ehefa ena akwakodru and was cases ne de dodo no a edru biaya attorney general aban lawyer panyini wo di ne dwuma no no ankasa so asem no mu a wo ye mu hwehwemu tie nche omanfo ebenya ho muaye. We are now backing this up with permanent armed military. You heard me warning that we are moving another step further. And that step says we are going to declare all the water bodies and our forest security zones. And you stay there and engage in illegal mining activity at your own risk. That is the step. When the president said that we are going to use all the steps, that's what he meant. And so I'm very confident about the journey we are walking in, considering the depth we were son. And I'm not going to be talking politics and blaming. I believe in just bringing. Look at the steps we
we've taken and make the judgment in 8 months. Compare how can people leave red zones for you and you come and clear within 9 months? And those people who have called the examen have the credibility and audacity to be talking. The prosecution at various levels of prosecution, and I think that the Attorney General is on top of this matter, and I believe that we are making a lot of progress in that area. As I said, this fight is a coordinated effort. Sompa FM. Enwachi ena osofo ede atu jase wo mu ayachire wo mu nyina no wo mu da so aye nhwehwemu ewo wo mu asem ne mfa ho ni nipa ban a wo ye se wo ya manyoni se wo no wo ye connected se wo nye connected se mra no so mu a eni obedi pa. All those who have been arrested have been investigated, and guess what is different between past and the present? We have no calls from anybody, no power from above or anybody. When anybody engage in illegal money, we don't care who you are, how political connected, we will arrest you and will prosecute you. This government, this very responsive government, is dealing with it. You remember that LI was amended to take some aspect of the power of the president. The people, a lot of Ghanaians were saying that the NDC, you said you were going to repeal this. President says go ahead and repeal it. Guess what? The good news is that we still have guidelines that can help the EPA to do their work, and we are going to focus on the guideline and then comprehend. Emmanuel ama kofibua swafo hwensase eso nene ene yokutie afi ma yanko Owoahene Acheampong na nsem ho na GTech de beto so se Professor Johnson Boampong wonko na homegie mesanse ne mfinsi aduosia no wadi Ghana mra ne nkyea ma 1992 constitution eno na yede di dwuma ewo ne mra mu wo mayi mu no eno article 199 clause 1 no etia pa se wodi mfinsi aduosia na bekoso atena adwuma mu aye adwuma de se hunti wonfa na adwuma nto ho na ebewie mpo a anka de wodi nachi Professor Dennis Aheto wono wonma na womehwe akire kopem se eniama betotom na wombeyi chancellor wono ene behwe so nanso we nyina no wantie na wobekoso atena adwuma mu dia ene ebewie GTech behwe se wom accreditation kura no wombeyi afiri wo mutiri so ewie nso a aban nso asene bia wode so sosuapon ahodo asene eno nso wombehwe se wom de enko saa na adwumafo wo ho nso akatua wombetwe asensen na eno ena papai wono uko Owoahene Acheampong mu a faculty of law ho ena wodi ne dwuma say senior lecturer wosanso ye vice dean ena wode to so ache say saa de na wono mo ye no sabio eye koto na memfa nhyɛ to agro eno nso ya agobone saa agro no nso ye nikura abra nkoda wo fie ne say honte wono apagya saa asemi ede kokoto ehwe say wombema emra no atimi adi hene emfa ho se bia GTech besa asesa wo madwene na wo makase papai wonkoso na wonye n'adwuma wo se emra no wo mu hu ba bia ede ensem no etopa na pani a wode sa asemi ekọ no ye Dr. Elijah Tukware Bayin wono ene de asem na akwa kogina mu se tie bia wo hwe ni mu se high court a ewo Cape Coast ensem a ewo ho na wo mo twetwe ne sere ne abasa no na wotwe edie ni mu won betimi etwa aba ede ahwe ano na eno achi sansemi ho nso no won betimi ado akwa kosi ase Kumasi Metropolitan Assembly KMA ena womode nkrata babontin a womo ebo omanfo nyina no ho ba ntichu ene car dealers ahodo taxi ahyenkafo mu amutwi ye hyen afei mu amadane squatters ewo empotem ahodo mu amabobobom mpatadan edi dwane adwadifo dodo no a womudi womudwuma ewo santase ko ahojo kwan no eso no womusi enimenimu ya momoabo amohoe na monsesa mukuku ni monkaka emfa emfiri ho sanse dwumadie kese bi eba bekoso a eno no eye akwan ho dwumadie enti eda a womode ama sankrofo nyina se womu ebetu no eye October bosom ne de toso aduasa ewo afimu na chese wuhwemu a womu wo beye bosome baako
ene nafua be ye nan bi ntem se wo mbetimi asesa wo niam nyina de afiri ho ne nyina ene se Ghana aban atimi enya sikajete kese bi a efiri Japanese International Cooperation Agency for ho ya wo de ba be hwe se wo mo ebe dual carriage free santase eko ahojo runabout ho eno no ebe hwe na alinke asokwa interchange no ene ahojo de no abom amano aye baako enti dual carriage na chese wo mba enumienu se ka free benkum na eko nifa free benkum ko nifa na nifa fo nso free nifa eko benkum obia amfa obidie ankwanko bo obidie mu enti nyame ya dom a November bosome ne da edikan na project ne be hyase enti dropper fo ne adwadifo ne mu amabobbo mpatadan ewo ahojo anasa santase kwa ahojo kwan no so no mpacho mu wo kosi October bosome no ne de toso aduasa na mwasesa mo niam nyina de afiri ho assembly no de adesede eto o manfo nyina nim sesa akokoboyi wo mo nhwe na wo mu ndi so sede be ya wo bia enkonkoba na emom bia de makan wo nya wo ho ntiase na wo penchire mu fufuro bia wo mo se owura bi ye friend Godwin de Lala ho wono na ye head of Metro Emma Nadmu ewo empotem ho anase owura Benjamin Ajeni Mbuatin wono na ye head of physical planning ewo empotem ho KM fo se obetimi afre wo mo na oni wo mo edi nkomo na nchiremu bia no wo mo edi amawo anopei ena foto a ewo twi school mu a ya no nom ntino ena fotre pa se be kan yen da bi nti ye bo adwuma no edi asom adasa na sanu se na kojeje si no nsia bere mu kase ye bo kuma se asem a badwo ade to so se sie ye ahojo afa ho ne santase wo no metetete ho ye be ye kwan ye bo ho ntanta edi ama wo no munti wo muntu no ende efira ban mu na ukọ baby ti se sobolo o baba ya stadium nchen ho wono me wo ho yesi wo muntu de utie nkra efiri ho eba nya aban mu ne firi nenso danse bo a aban ho mfana ma ya bam wo mabodin se sofuma me Agnes bo aten se saasase ne ye ne dia enti adwumayefo wo so ebi afitafo nipa be sa pem ne yakire saafo ne nyina yesi wo no muntu mfiri ho o de ho ba be ne project na wo so wo koda maade achen ya o so wo de court injunction aba na sa court injunction so kro na no yamfa mekire won de wo hu ya ne se matwofo ya posifo binum kra ka ho wo aba ho abechiche empanimfo a wo mu di wo manim e wo sobolo afa ho no na wo ma wo ho eye wo ma esu adwuma na wo ma eye adwuma ho be se mfinshanso ne akire nie e na wo mo bosu jetire di akire openso se we de wo mrem na wo mbo obodin no wo mu ne mo so nde ye boni din ana ya bo emu ase wo ma hyeda boni din abata ho so wo mu nyini nti wo mbesrada wo mra wo nsra ban mu me master me wodi fasare park yi so hanom be nfi akra atwam ni na mame be ne ye betwen manso se asase otumfo aton ama no asem da so court last week e court ye ko no mbu asem na ma no e na ye ya api ni guso ye ka ho asem ensi last week e court e na ye wa ha adapa ya omde buffalo fo ne a police fo bibiri abato inkas elimato mafo ma ba chiche mpanyufo dodo na e do omko obi o yare kwa omo bo no mo prepare nkrofo ka se wa nya wo mu to ka se ne nkrofo ka se egu ha no mo de ko no asema mame ne kam ye te ye ne se ndisi abanya aba no waka hu bi wone jo mama na ekoba ntia o ma san paper ama no firi akra so wo metu yen yesu ni se asase ye ne otumfo edia ene yete so ye didi ye nipa mo na be 500 na wa asase so nkra so mo adwuma nya nkra keto a yeso ma kan nyina egu abonten ena police form bu yen ana pedi mo bu mo asase so no o mo ye nipa keto a o ma chempanyifo mo na be ye 10 e do mo ko central nti ye sere Ghana aban ye tu enya court order bia se o mo se ye ntu firi ha mo de me ba ha nche but me nya be 27 years wa ha me wa me betu bebere wo so dada na ekwan a o ma fa so ye tu ye no ya dweno wan every say last 3 years o made the same thing na ma me ka say o twa ma ndisi aba no ndisi ba e dey on dey need we betime to ampa ndisi for amane lawyer a o firi akra e na be gire mu ma no na ya hu sampa de koso no political issues because some people time no moment to ye need dem aba mu de kwa bia so mo fa so metu ye waka che so se bi ya na wo tikoko so na ya kasa na abu ye mu o tu fa to asase na man da ye japade wo so enka ye ma court note kura se bia ya ma mu week ana tu na ke fa ye eno ya artisans a wo mu wo so bolo Asante Mantemu Stadium nchen ho na wo mo eka wakonsemu German South Mrasebedwani eye onunyamfo Keno retired Kwojodamoa wode atu dwa hia se na New Patriotic Party eye NPP amanyuko no wo betimi ahye no wo mu eyi nipa no ho ya akono na wo
capacity ne se wobetimi ahim franka e de ama manyuko na nye MPP fo nko a wo kire mu se ye pe flag bearer na franka kurafo a enye de MPP amanyuko ne ma ne nim ne nko a esese wo munya wo bia Ghana fo nyina nim no wo magina tomu a se wode no epia bonten enye hanko akogina simpie bi so baabi a enuonyam hye bata ne ho ne betimi aboa na amanyekuo ne mudie no etimi agina 2028 abato no de esesa amanyekuo no hye wo mo consider sa ne ma we nyina ansa na wo mo ayi franka kurafo se kabima mkari amanyosem no baabi adodo page ne beko ne be betimi abase bi amem susu se nipa we kura na wode no kwa eye nso dodo be no kwa nya enye enye kandifo keke ama party no le epe kandifo agana fo dodo se party no do ko se de Dr. Alhaji Mahmoud ba mi akoya ni nim se waye ye mampanya ba de chire mfia wotwe waye dwuma den na se banto ama la wanya nti ye pe de okwa gana fo dodo be na no nyame te ha ne betima hu se na enyina ya service ya dia so beto fom ya tietie Ghana for dodo ya pe nipa abewo nimde sonko efa hwehwemu pa so na benne sabi be aka sabetirimpo bi be se be koye be ka se esimesi ne enuachi ena kennel esan ede adesede eto wo mu a wo mu hwe nimu se wo mu be kosa flag bearership race no hono bi se womo ka womo asem a womo nhwe no womo mansem a womo kan ehonte na emom kasa ntwie ni ayampia to ni atemdidie ni de enya de ebeboa sanse sabre no amanyeko no hia nka bom amen sa how abeto e ehia ne se ye mbaye nsem nsu keke na mom yebetu anamo papa afa ho aye nhihye papa ma ye party na asana aye akono ba bewum no bahu se ampa e party no keke na ba e wonche ne so a ye pebe abeka ye de ho bahu se o ampa sese de sa kira bia ba party ne ma na aye akono ya sana ba na ye nyina aye adwuma denten na nka bomu mapa wo ho wo do ma ye ho na bia de ne de eboa ne nyansa na ho de ne isika bibia obetinde aboa ama party na asana so regional ye resa bi de emrepam no ne ma be sana eni ekotie ye eye German South Masebedwani Colonel retired Kwajodamo eni ye free ho a ansa na eba beduru nkran no mayemfa ahafo ansa ahafo no nso medewo kɔ ahafo ano South West District ho eno twa aba besi asante mantem DC owo ho no eye onabo Abubakar Sadiq na wode to so ache se ye pedaachi bi a ye betimi adidi ho pa ye magana mabunu wo mo ho hia yen na ye dwetira hodo ayewo ya boso mu nyina ye nsane mfanhye wo mu titru ne se ye de ho behye ball bom na ye de wo mu awura mu eba ne sa se ye sha se free district wo mu boba kwa regional kwa national ekobo national team ni ye hu wo mu toto wo mu kwa amanone yesika ya bru Osha said Kokona Obo Premier League no Obunimbo anyede enche ye boys library because you be na ye bobo e wo mansini mu ha Sompa FM said ebia emwa ama ntina ma yetna du bia etimi dru ye no tisanyame aboa na ennem ye this chief executive a o se me fato mu se kwan bia so asabe talents na so wo e wo ha no ye betimi apushi mu e de ma akosoro bia no o se etimi ye den yetimi aye entina obeha me ba office 2 weeks grandma and I'm starting say I was saying to me man can so car park here there e de mamo ya air park no I'm a say ya do be 80% na dey awie the onjire say by December I be Honorable Abubakar Sadiq no we ya hafa no South West bofo na wone ne dom ehia ya na wo modi nkomo yi na kwankyerefo hwe ngomasua so wo mpotem ho yewura Justin Kwesi Boto no ono nso che se ye wo baabi pa na ye de yedwetire hyetitru sa awofo a mofra no football mu emfaso wo mu papa Omunimbo anyede enche ye boys library because ye mu bi na ye bobo e wo mansini mu ha said ebia emwa ama ntina ma ye ntina ndu bia etimi dru ye no tisanyame aboa na ennem ye this chief executive a o se me fato mu se kwan bia so asabe talents na so wo e wo ha no ye betimi apushi mu e de ma akosoro bia no o se etimi ye den yetimi
Eno ya hafano Southwest abatwa mpesua so ene ewura ya yede ho nso nkomo ebrewe. Chifu Atimo Kwame Nsini Krachi Penyini Eyo Nuyamfo Isaac Yosen wodi ofre akwama prosifo se womonhwe na womonfa hyehye kitini engu hono entia ahyenkafo ampepi ya na ekwan so jojo nhyehyeye womu ebu womani eguso Nuyamfo no ehye mpotemo na nsemu akwanhia hodo a eba no ya na ano odin enti we no adoba fododo no a obehwe overspeed mlikantente mepentema koyi womu agunuma ba befa foforo saa ne man nyina na nam so road safety nhyehyeye womu emfa nya adwuma woduru ba bi kura na ya tro slow down no ehokura na chese wo betu mirika nti wosisa saa bre idie esese aprosifo no wo momani yeden ewo ahyenkafo ne so minim se de bia mo kokwan so ekohwe senia yenuama driver foi seni road worthy ni insurance overspeeding overloading me pa mo che obebre omo so emua me minim modern bo amobo nanso me hye mo nkran se mo hye mo kena se mo wo hono mo so obi dimirika ba oduru wa se embra ne china mo nche mo fa no frank ebra kwan so obi ye overloading obi ekọ overspeeding na yehu ne se de na famra kwan so emama ne nuanom no esuro mo so mo nam krom mo ato mo wa eden ase se olodu nyoma odi be kroma na so odi ko ba bia ono so be lodu nyoma ene car no be eden ahoɔden bɛyɛ pɛpɛɛpɛ na so mbeduru hɔ na sɛ mugya ɔmo a edwuma yɛyɛ nyinaa no enu achi enu opanyini ede arehyewu nsɛm ma ahyenkafo no sɛ aban awiata so sɛ empotem hɔnom no ɛyɛ twifo atemo kwamensi no emu no akwan ahodo ɛwɔ nyinaa no aban no ɛbɛhwɛ na wasiesie sɛ de bɛyɛ ahyenkafo no so wɔ mo ho ɛbɛtɔm ya mekan twifo atemo kwa akwan nsɛm ɛda aban ya aba ye papa John Dramani Mahama ejenim ɛda na koma so papa aban ne fa kwan bia so sɛ yebisisi akwan ye wotwifo atemo kwa me no ka sɛ ye wa akwan bia aban de abakra tema obohu dewro ma wa ahoɔden wo ka kɔtɔfo nso ni bi na aban bɛhwɛ sɛ udi nkudimu a yede hu adwuma ne de amawo enti aban no bɔ no hu modern wa akwan so ya aban ye kwan no so no na ye ka sɛ adavafo ye pamochew montomobo DC ewo twifo atimo kwamensi no emu Onyamfo Isaac Yosen ena yete ne nken ye kai osena na kojoje Sika Limited eko oba sempremu eno no wono ena afa kasebo no ho ka anopei ya wode enadoa wode enchense papa wode cement papa wode plywood papa ne niema hodo bia ye DC dan wode abegu na do sopuo ya ene ope bia to a fast kura enkre kumase ne Ghana half na baabi ade ewo honom makacho se na KJ Sika Limited die ne nioma no eye papa enti wode wo nchense no kɔbɔ dan no so a ensuo beto ewia bɛbɔ sɛ de yɛte hyenhyɛnhyɛn kama no emfie bɛ de ho saa na tie ɛdan bi wo honom a yebesi yɛbɛbɔ so 1 year 2 years wo hwɛ pa sɛ de enchense no so asifa pa na kala ni nyina yera no a wonka sɛ ɛyɛ dan mono kura na nakojoje Sika Limited ɛhɔ de wokɔtɔ niema no a ɛyɛ ade sɛ ɛyɛ papa ne bo nso no ɛyɛ enti obi biara ebetimi akɔ no akɔtɔ bi enkra ni kumase obehunu no ɛwɔ hɔnom na dwuma pa wɔyɛ enti ɛna Central Steel for bo na baso afimpinu ne aduru miensa sɛ wɔboa ɔmanfo amomodansie ho nsɛm etimi akɔyɛ number no ɛyɛ 0204 355040 0204355040 Endpoint Homeopathy Clinic ehɔ ne yɛkɔ akɔgye ayaresa papa ehɔ ne yɛkɔgye ayarehwɛ papa ɛwɔ Shell Signboard Spinters Road Enkrahia Dr. Sebra na ɔhaw bɛn ɛna ɛtete wɔ wuntini ene u kidney no yare ahodo bi aba beto mu a wuntimi enye ho hwe wahrawa ene afei so be ma prostate etete mo no monfa ankodan Endpoint Homeopathy Clinic na wombeboa etuase e de afri ho oba ne wo be ma maware mfie bibira wo ho asem akwakoye boachi bidin wo mo ebeye ho adwuma weekend na ebeyi wa ye adwuma the whole week wa bre wo honam nyina ye oya ye be ye o massage nkama ma onipadua no esisi ne ho so ankasa
Shell signboard was Spinters Road and Crying a ho and an endpoint homeopathy clinic. Was Saranso and a chronima bohia e wokumase a honso branch a sia bacopa e wo Fred doctor e was 0244 867068 0244 867068 and a 0274 2343 2074 new yamana kwaba emana tenase sanse wode apomode mapa ena ebre wo manfo ni pedua se wo benya aduru ebeboa busi immune system no se de kane nan nananom ehyedudo no mo mpom eye den no sara ne yede abefo kwan so ahyedudo ya ye frɛ no 2074 enti mu amowo mojabroso asikyire yade baba so yade bi kura ne ade no wo no mu boa emma immune system no ehyemu kena hepatitis B for eyema mo pa obi a ulcer etete wo afe wo ba wo kwa fikyira wo ha ahodo ewo mu no 2074 ene ye kanfo ede ama FDA 4 agye atum na wo mahunu se eye ne beboa amomanfo apomden so etimi akonkan nemum sa droi no oba a wo ma akoda no fo ana wafa afuro obi a woni mfihye adumie no wo nka ho bi okan si drug lane Kumase Ashtown so Kolina Keba ubenya ne dosopo etu ewo honom number no eye 0246 073498 0246 073498 and 0501 628 931 0501 628 931 Promasido for energy Twisco energy drink aba ya sa Twisco energy food drink no ena for to mo eboa vitamin C ni D iron eni nuanuo ahodo bebre no a ena ahyemu ma wonya bi na wutwa anopa yi a ebeboa ma energy no etimi akoso as low as 2 Ghana cedis no obetimi anya sachet ni ba ko no wato na wode wunsuo hia na se wunsuo nwuno wa mesene kama na de milk kakra bia som na chese wo na wo esene no FDA4 ahwehwe agye atum se eye enti ukọ bia ye bia etontontonto sa niema we nyina no a wo so pe Twisco energy food drink ubenya bi na wonsu watimi edi juma ene na ye ka wo se edachna ena Sompa obi ba se ne ye de ba bisi domidwama igwe cost to anim ho a na edwumadi ahodo nyina chese ya nopa no nsi akase yebo ene ne nidisuo edisuo nyina kosi anwumere no ye de to awo na hyano nso se beverages nso kan ye ho wo mo ene de belakwa belmont belcook 7 star no mabadwa so no ena ye to awo wo madam anti ye na ye hutia wamra ye ba ye be kwa manone homeopathy clinic Ghana had the obi anim say ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby ena adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo konoma boy hia e na Accra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo Spinters bebre friend share signboard no uduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244 867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fu Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem tam meba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya tam meba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina tam meba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time meba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi ani die no tam meba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi
se obeto aduro bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ama yehu se wo a 3D malaria bi ansa se opeta meba Mr. Enui dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako FDA agi adwade nkratoa yi atu na ehefa na moko Yekoye training wa garden na me pray ne mama javelin oh sa na plate no so mama enye plate eye discus yeah training every say ya best ya inkunim difo mo asemunim say ansa na mo bedi nkunim no mo hia hodin bebre say ye chocolate taste ni tu nchen a any fota e what swiss comunu kra energy boosting vitamins ni minerals a e bo nkunim difo semwa mama yeah that's it me mo freya pomudi hu hear me Twisco, power your dreams. FDA Akye Abia nkrato yato. Tontonte. Yennom nsane efadwen. Na efadwen ampa. Say na nim say brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so. Say de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadia no. Emo immune support enti obi onum bie no. Bia ne ho den tonti na 74 yinso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa anka fi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ne apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050162891 and 024607349 FDA Akye Abia nkrato yi atu TV Emma Aketuapa enokre Emma Aketuapa ampa ye bukase no abrim ewa amanone wiase nyina pomodin ka bomuko World Health Organization ena ebo amane yi se abibiman ene wiase nyina ye ma ye adwene nkoso se akoma ne akoma ho nyare wa hodo ya anwodwe ka ho ekum ni padodo pa ewa atiasefo asase so na wo mo report wa 2024 eba abontenkura no nipa 1.4 billion ena wono mafa hoati na nanom wonse do na donhwiri bia nipa pem ena ya wo munya anwodwe anase akoma ho ene ne nyarewa hodo a ewo ho ene namso ama pani kwankyerefo a wono eda World Health Organization nanno Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ede to ha chese obi bia se wo man emfa nto na akoma so se wo bema akoma ne eho nyarewa atwa ho ahia no ebehia no na adoma boa ama yede akye a ye hwehwe no yensa atumi aka fe no waso wafidie no a Sompa na kojoje si no nsi abremu kase yebo ya time herbal endpoint homeopathic clinic sa na Twisco energy food drink ene Sompa obi base bell beverages mo wo mo kan ye ho a 2074 ensu kuta mu ma yede brewo na ye kwa amanone a Dr. Tedros oboy amane se akoma na eho yade no ekum ni papa do hwiri bia ni papa pemeyira ne se ehunti wo ma bia mfa nto na akoma so na afufuro bi eka ho te se lance minister nso echem se enche ye forest ahodo ni nsuansuan no won be declare no security zone ye de kase bon no nyina esi midin ede adwoa asare mene triple mai eja pia pam dada
Hajia special local food abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne wa aduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese we na kese party akese se wo pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Hajia special local foods e wo hacho atomic kwan so ho no de entie friend local foods ne se enye wo mo ye aduane a na wo mo atentam tomatoes wa pro meko apro jena apro garlic apro no wo de aye aduane se eya abonti na aduane edi yenye ne bisa dabi Hajia suro nyame etinye nwanwa se Ghana ha etitire se ministries agencies akese eyi ahemfo na nanom ahema mo wo mo tena se no wo mo si ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo mo se mo mfra Hajia special local foods efise hono ena aduane no ekoyie Ghana ha ba bia wo mutimi serve Hajia special local food pese wo fra eye 024 63 59921 024 6 yare ye wo na ma wo paachia yare ye wo wontimi ntina wo to so yare ye wo wo nante kakra bia na wachia yare ye wo wontimi ne wukunu na wontimi ne wo yire ana yare ye wo nam wo na wo so usisi yare ye wo de bia na wo to ase tutu yare ye wo de bia na wo siremu tutu yare ye wo na wo nantu ebre yare ye wo na wo nanti na wajine hu baabi anye saa yare wenye yare ye de to ye badin edin na de ba yare na nya de edin no ede nanso yare na nya de ye fra ne siatica na Ghana ha wo mo ye expert Ghana ha wo mo ma binwom Ghana ha wo mo ma ye mu research na wo mo ni mu nuro a enuro na ebi ni mountain so this 21st clinic no eye 21st clinic 21st clinic siatica nuro no wo kwa abonti na wonya bi wona mo nkwanche no obi ka kire wo se edro weje na ye de sasiatica wo boa bra 21st clinic na doctor fo wo mo ntena se na ye nhyew na ye nya research mfa woni ehu de no ebi a wo de no hu wonti na efa wo sisi achi na efa wo to ase na efa mua no ebesi wo na se eya afa yi no to so mame 21st na so ati se fa 21st no to so mame fa sciatica originator no fa to so mame na minim ni ameka sa yare na free sisi achi fa wo to ase na afa wusem na afa wanantu na abesi wo na ase na ekawo na echu na eye wo je amo aye mobo ama se woda wontimi na wachi ama abrantie wadane akokora ababaawa wadane abrewa se aka wo nkokora na nka wukuta poma bra 21st clinic ne ensa wo yare ayare sapapa eye 21st clinic adwuma no wo munnimu ye betimi aye wo massage bi wo ni padua be bone nsem wo ma massage bi a 21st clinic be ye wo no ye wo be bo nsem akase motimi aye massage ama nerves no tissues no a efa me sisi achi fa me to ase fa me siremu no ebesi ase no emu atene Emuanome ne timu aye ne de adentia eye 21st clinic enti se wutie me ene edai e wo Sompa 106.5 FM Accra na bia wo ho na wo tese wo to ase ye wo ya wo tena se kakra bia na emu ka wo de wutimu se enti bi etwon wo na se etwon wo sirem ene wona nto me pa to sa yare no ene e fa ne sciatica na Ghana ha wo mo nimu no mo te ase no mo ye ne ye sa na yare wo mo ye commandant eye pace setter wo mo ye researcher eye 21st clinic na 21st clinic na eye yare sabia eti enye sciatica nkoa ene wo sa yare bi omo ye hu adwuma ne mom sciatica no ene wo de agidin ye bie ye nkrabata bebre se de be ya ye betimi asom Sompa 21st clinic ya trege ntaba mu ya trete se akokọ bati obuto nu kosia so akokọ batan a obutu ne kosia so ye pese ye ben wo etinya afa na bia se bia wo tema wo se jisa me bankran da bi ana me wo kaso a jisa me bankran me wo komasi a jisa me kosunya ne da bi ya bia ni nyina bi eti se wo won kran a se Tanton Hill runabout e won ye wo se wo fi Achimota Mall e na eba a se wo frosro akotantra Hill no won sani fa so hono a e ho na 21st clinic wo se wo fi Amasaman na eba na wo du Tanton Hill runabout no so a e wo won sabonkum so ana mo nso so a mo watema no ye wo Roman Catholic asafo no ana se Roman asafo na chi ho kansoafo obom market obom kwan so new market ni ye tuam ana mo Kumase e hwa overseas Sompa FM ye headquarters no a eye Sompa Kumase 93.1 no e dan na wo mu no sa dan no a na 21st clinic nso wo mo wo sunyane ye ne regional hospital first gate edi hwani mu na techiman GN bank dandada no ye kuram
ɛna nkranza yɛ ben children's park mo nso amu wa Tarkwa yɛ ne Roman stores ne di nhwɛ mu takoradifoe afie kuma number 9 taxi station ɛno nso yɛ ginam brekum gonso oboase eti ɛbɛyɛ simple ama wo ɛno ne sɛ wobɛfrɛ 0540 311311 0540-311-311 TBM number no say Raimo coordinate synchronize align kama 0540-311-311 Yangway 0540-311-311 simple 0540-311-311 21st clinic fa wo yare ne bra fa wo stroke ne bra fa diabetes no ebra wo fa ba bia adwodwo no wo de fa bra malaria na ache wo ne diabetes no ene hypertension no wo de fa bra na yensa wo yare na eba sciatica dia ye ne wo enuomu kwabrane enuomu otumfo ayetimi edesa 21st clinic ye bom abaso mo ne atuma ye salute mu enano pai doctors ne nurses ya mo tiatese na mo sori no pa ba adwuma na mo massage nkrofo eye niam wo 21st clinic no ye salute mu ye bom abaso ewo adwuma pa 21st clinic eye sciatica originator sciatica pacesetter sciatica commandant sciatica researcher ya bamoba ya wo system ni mo ache
neba anope nso eye da foforo na nsutwe di ampomba yi adom de ohata mununkum achi obumfumpa wepo so a na chinkansu no wo hyehye to ho firi wiase mfiti ase se ene ya wei eboda etoso de du no enenum yeni ahia na yeni nkomo emfa krata mo ensem ho de etodwa wo man mu ene aman foforo so de ebokotodwem de edaya no ne yedidi nkomo se de be ya ebetimi aka atenetene no na mom yenka nchia no anope Sompa fie ni 106.5 FM Accra yemoache emoakwa aba dwumadie yatune din se Ghana Today sede wo mamutie ene ehonsam no ene enya adaje si nkonwa ne yeboro so edema na ya na enye peseme nkomeka kan bi na menka bi enti eba na sa wo nso wo akwanya se wode wo nkanto so oba ye wode wo nkanto so oba ye live on Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra on sabe kan yen Sompa 106.5 FM Accra YouTube na anamwa Sompa FM live honso ubenya yen www.sompaonline.com de yewe nyinada ukoho a ubehunu honsem na wanya bia hwanya bi nso akenkan decoder no so ba FM stations no wono hwe Sompa ho na ubenya yen afi enkomo ya ye boi no nkrata mu nsem na ye trending stories ahodo na ne efire chirichiri ba nyina na afi won so won kanto so na wadwenkyere no live wo 90.7 Sompa Nkuransa bono East Mantanum saa na hinkuru tachiman bono champion dedu akwa eno nso live ho Sompa 106.1 FM we ya make no won ma wo mani masase paso do ma hinkuru nyina efa wo Sompa 101.3 wonu me Takwa ene na afa to emantamu na Owoahene Acheampong DJ Kemmo wo ma bie ama mansan efa Takwa nsu ayim ene ne ba bia Sompa 101.1 abusuya Takra defo efa Sompa 103.3 ene ntie nhia ho na ubetumi anya akwanya wuramu a ya homa abebo wuramu ye 0260 19 60 64 0260 1960-65 anopai apamda deni mena metina pono niti na nyamenko ena mekro mene Adwoa Asare wonderful entenya ba ne saade a ene na wonso ka ho bi na mom wo bo awuramu abusua ya wutie ensisi ni de biem na mansan ente enti uduru wanchi se aponcho traditional council opposite wa